Se kan krofo mabo mamamre ho ban efri titibre nim bepemo na oyi Ga-Adangbe free mu a enyi yensu awon ho abakosem. Kani titibre mu no ne wo man bia ye frɛ Israel sa o man yi fa wo how bebre mu a edrumre bi no ekom kase etisi sa kroni omo behu se wiase afa na nyina ne ba bia na nkrofo kokonya aduane ebre woni wo manfo eye Misrim eno nti obu won ketem di won ani kyerɛ sa kroyi so ne bra wo ba no ode musuenko bebre ne bepie sa Misrim kroyi so sa musuenko na Jacob asefo ka ho na Jacob ba ye frɛ Gad no abakosem kyerɛ se na asefo ene Ga-Dangbe a Yesu awon ho abakosem se musuenko yi nyina bepie mu Misrim se ka Misrim a ene Egypt wiase abakosem ni bi kyerɛ se Egypt fo ni free ham abusuenko ni se kwatwa konkunu ni mu no a wonto ato aso ni mu a no a oba bia ye frɛ ham se wo hwɛ mu senguma edikan ni tidu nchichemu nsia na oka ho asem na saa ham yi na sefo ni Misrim fo yi na wiase afa na nyina no enibie osom enitie nyansa enhunumu ene abode ahodo a na wo wiase nyina no na Misrim ne wo wiase ahodo ni nkro no bebre na do ho bebo sa Misrim fo yi eno ntia ma Misrim man yi beye oman kese yi pa enam se na honom ye wona asase ntino na omodi nkro bia wode won ho bebo wo mo no edane nkoa bichirema ode won ye adwumaden abakosem kyerɛ se edrumre bi no ntokwa kese esi wo Misrim asase ne so sa ntokwa ne ma nipakuo ni bebre na ekyekye sa bra no ne nipakuo ni bebre na so wa kanifo a odi wonanim na bia bin yi pa eno ntina aton senkyerɛni a woso bia di ne manfo free sa wo man yi mu ebinum ye nsenkyerɛni efa nsuo so koi sanso ne binum tumi ye nsenkyerɛni etufa awiem abakosam kyerɛ se ebi wo honom a anoma wokode ne befa wo mkɔ asase foforo so tokwane mu beye di yie pa free se na dodo na pesa wote won ho na sa bra no na wo hina wodi sa Misrim fo ye nim ene Ramses a otoso mienu ebran tokwane koso no nipa dodo na etopeten wa asase ne so abakosam kyerɛ se emu ne ebenya akamfo no mu bi asebu ene Ga-Adangbe fo yi ebra otopete ya ode won ani kyerɛ asase no mu hofa baabi no musueko ni bia no oka ho ene Lewifo be kyerɛ the Levites abakosam ni bi kyerɛ se omo ne akamfo no musueko ni bia na aka no ene Judafo na sankrofo yi ebra omo nyina bedru Sudan no omo di mpapa mu omo de won ani kyerɛ asase na naafo ho baabi a ene omo ye Ethiopia na sai musueko enye won nyina ne kɔ Ethiopia asase ne so ebite won ho be kan Gad abusueko yi ho be kyerema enkenanfo yi anase gafo yi ho omo nyina ka bom na ntibedru krobia ye frɛ honum nije na Lewifo yi de omo ka honum be kyerɛ akanfo no na saa akanfo omo ka ho yi musueko no bi ne asantefo abonofo no bi ene mfantefo no mu bi na omo ka ho saa musueko yi no omo nyina ye abusueko baako a omo ne Lewifo yi anase Levites Gad abusueko ene Juda abusueko no bi de omo to awa akwantuo ne so ode won ti do ma bepie mu o alataman mu be kyerɛ Nigeria na alataman mu omo kopi ye no omo kopi bia ye bia ofre honom Alefi omo bedru ye no ombeto nkrofuku ahodo bi wo honom na saa nkrofuku no omo ye Yoruba fo ebra omo bedru honom no omo amfa na hogono so frisabufu sem ayakayaka de ne atete a Yoruba fo de omo fa mu no omo amfa na hogono so kra eno nti Juda fo a na omo ka Gad abusueko yi ho a ene omo ye Ga-Dangbe fo no ebite wo omo ho ode wonti do ma bepie mu Togo afamu ho baabi na Gad abusueko yi a omo ye Ga-Dangbe fo ne de omo ka so omo betena sa kronimu a nanso ebre kɔ nanim no na atete na bedoso yi efrese omo befa wo omo senkoa empo se na omo penipa ye omo nyankomade a na omo de sa Ga-Dangbe fo yi bi na eye mekyerɛ human sacrifice ebra na omo alataman mu honom no na omo ache omo mu mienu na dodo na ate Ilefi sanso na na ebiti krobia na yefrɛ honom Bene ene Benin City abakosam kyerɛ se na gafo yi omo nim nyansan yi pa ebra na omo fa atete ne sa amane ewe mu nyina no anwanwasam ne se na omo nko na wo kro yi mu a na omo wo omo kasa omo ka eno nti Nigeria fo omo koto omo wo sa kro yi mu na omo pese omo ya na omo hu sa kasa no edrumre bi no omo hye sa Ga-Dangbe fo yi se omo nso ya Nigeria kasa no sa bra no ohina na odi alata kro yi so ne e friend Udabedo sa ohini no ye ohini trimodin fo yi pa sa bra no so openipa ama na bosomfo a na sa Ga-Dangbe fo yi bi na okofa wo mo ebedrumre bi no ohye Ga-Dangbe fo nyina se omfa wo na pemfo nyina emre no efrisa agege bosom no ehia
nya apemfo enti na kyerɛ sɛ obeku apemfo ana ɔmo free Benin nyinaa mekyerɛ Benin City saa asɛm yi bɛ ha agafo no yi nanso gafo a na ɔmo te Benin deɛ ɔyɛ wɔn adwene sɛ ɔnte ase na te a ɔnte ase ne sɛ ba ntɔkwampa a ɔmo nyinaa bɛko wei ma ɔto aba eyi ɔkani bi a no yɛ okukodurufo yi pa na saa ɔkanifo na ne din ne kɔnɔ bɔkete lawe na saa ɔkanifo tu ɔbɔfo ma ɔkɔka kyerɛ gafo a na ɔmo Ilefe sɛ ɔmo nyinaa mmerɛnhyɛ mu firi sɛ baabi asɛm ne kɔ no sɛ wampɛ ho biribi anya ɔmo nyinaa ase bɛhye na ade a na enwanwa wɔ Ga-Dangbe fo yi ho ne sɛ ɛmo sɛ agege fo yi anaasɛ Nigeria fo yi ɛhyɛ wɔn sɛ ɔnka Nigeria kasa ne deɛ nanso na ɔmo kasa bi a obi ante ase na saa kasa ne na ɛbrɛ a ɛba sɛ wɔfa wɔn tirim bɔ no ɔka no wɔ hɔnom bekyerɛ meeting na ase ɛno nti agege anaasɛ Nigeria fo asrafoɔ ɛne nipa na atwa ahyia hɔ a na ɔmo nyɛ Ga-Dangbe fo no nyinaa ante deɛ na ɔmo yɛ nase na ehyiamudie na ase no ɔkanifo bɔkete lawe ɛka kyerɛ Ga-Dangbe fo no nyinaa sɛ ɔmo nkyɛ ɔmo mu enso mekyerɛ 7 ne nyinaa ne sɛ na ɔmo afa wɔn ho adwen sɛ ɔmo bedwane afiri kuro nim abakɔsɛm kyerɛ sɛ saa ɔkandini a na wodi wɔn anim na adwen mu do yie pa saa bere no mu na apetehyi ɛbaa bibiman mu ɛno nti bɔkete lawe enya adwen bi ɛyɛ saa ensɛn ɛno nti ɔka kyerɛ wɔn ma yi sɛ ɔnye saa ensɛn mfansie ne nyinaa ne sɛ eduru afahyɛ bia na saa Ga-Dangbe fo ɔmo na ekyɛ nuane ɛwɔ saa afahyɛ nase ɛno nti no ɔhene bedidi o mpanyimfo bɛnum na ɔmo na ekyɛ saa ɔkandini ya saa ka kyerɛ afoforo sɛ ɔmo nhyehyɛ ɔmo nneɛma nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ saa nhyehyɛ nyinaa ɛkɔ so a ɔmo nyinaa betumi abu wɔn ketem adwane afahyɛ no duru yɛ no ɔmo kyekyere apemfo a na ɔmo ba beku wɔn ɔhene ne manfo te aguam a afahyɛ no nti wɔani agye eduru ne fa baabi no na ɛwɔ sɛ ɔde biribi ka wɔn ano kakra ekyerɛ sɛ odidie ɛno nti na ɛwɔ sɛ gafo maanom bi ɛbɛsa daada wɔn ho kyerɛ ahemfo a na etwa hɔ ahyia no ɛno nti bere a na ɔmo kyɛnsa no na ebinom nso sa na ɔmo nso a na ɔmo bɔ nsankuo ama amanfo asa no nso na ɔmo bɔ ne bɔkɔbɔkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ahemfofo yi ɛnom saa nsan yi a ɔmo betumi ada ama wɔn adwane na bere a ɔmo kyɛnsa no na ɛwɔ sɛ ma no bi di bi ka wɔn ano ansa na ɔmatumi akyɛ ama ahemfo a na atwa hɔ ahyia ɛno nti sɛ ɔmo di bi ka wɔn ano a na wɔyɛ wɔn ho sɛdeɛ wɔnom nanso na wɔnom ɛnam sɛdeɛ ne nsa na no ɔden ɛne sɛdeɛ ɔmo bɔ nsankuo ne sifa ne nti no ɔhene ne manfo yi nyinaa ɛnom nsan yi ɛboro ɛdedae ɛno nti ɛma adwen a Ga-Dangbe fo yi ɛfaeɛ no ɛbaa mu ɛma ɔmo tumi dwane ɛbrɛ a ɔde wɔn ho kan nwura no ɛkyerɛ sɛ wɔdwane yɛ no ɔmo ba bepie nsu kɛseɛ bi so saa nsuo na akɔdeɛ a ɛda no ɛyɛ mmienu ɛkyerɛ 2 canoes ɛno nti ɛma ɔmo twa nsuo no nkakra ɛbrɛ a ɔmo twa nsuo no wieɛ no ɔmo gya akodoɔ no ɛwɔ nsuo no ano sɛ ɛbɛyɛ a agegefoɔ no kasa wɔto ahyɛ wɔn so a ɔmo nya baabi amfa firi sɛ no osuro sɛ agegefoɔ abrafoɔ no bɛba abɛkye wɔn aku wɔn ɛbrɛ a na ɔmo nam nwura mu ba no ɔmo ba bepie baabi a ebinom ɛka hɔ no firi sɛ ɔnka nifoɔ no odi wɔn anim no ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nka hɔ nom na ɔmo nsa agegefoɔ yi ba a ɔmo yi wɔn asotire saa brɛ no na ɔmo akodie bi a ɔmo tumi di hyɛ gyam ɛto kɔ wiem ɛma ɔmo ho sɛ biribi asi anaasɛ biribi besi ɛno nti ɛma saa nkurɔfoɔ yi ɛka baabi a ɔkannifoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ ɔnka no baabi a ɔmo kaeɛ no ɛhɔnom yɛ ɔman bi a ɛne ɔmo frɛ hɔnom Benin sɛ ɔkɔ Benin kurom hɔ a saa nkurɔfoɔ yi ne ɛfrɛ ɔmo Gombe ɛne Gembe sɛ ɔkɔ saa kuro yi mu na sɛ wotie kasa a ɔmo ka ɛne ga kasa no ɛyɛ ayɛ pɛ ɛbrɛ a bɔkete lawe ɛne ne manfoɔ to a wɔ akwantuo no so no ɔmo bepie mu wɔ Togo man mu ebinom ka wɔ hɔnom a ebinom nso to a wɔ akwantuo no so ɔmo nante mu no ɔmo bepie ɔman bi a yɛfrɛ no Wagadu ene Ghana ɔmo beduru asase no so no ɔmo hu sɛ asase no yɛ asase papa nanso na nsuo bi da wɔn anim a ɛwɔ sɛ wɔn twa ɛno nti bɔkete a ɔyɛ ɔkannifoɔ no egu nsa sɛ obi bia ɔbɛha wɔn wɔ saa nsuo yi twa yi n'anim fra ɛbrɛ a ogu nsa no wieɛ no ɛma nsuo no te baa fam kakra saa nsuo yi ɔmo frɛ no ada hyilawo ene Lake Volta ɔtwa nsuo no wieɛ no ɔmo bepie asase bi so a ɔmo hu sɛ saa asase no deɛ onipa dasani bi antena so da ɛno nti no ɔkɔ wɔn anim kakra no agya nipa bɛyɛ sɛ nson anaasɛ edu ɛwɔ hɔnom ɛkyerɛ 7 to 10 people sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛhyɛ ase abɔ bra wɔ hɔnom na wɔn a no agya wɔn hɔ no na ɔmo de maa ne nkora ɛka wɔn ho nipakuo edi kan a ɔmo gya ɔmo wɔ hɔ no ɛne adan ɔtoa wɔ akwantuo no so abɛduru baabi a na nsuo ho ayɛ de ama wɔn ɛno nti ɔmo de adwene baa sɛ ɔmo bɛtu fam anya nsuo ano ɔbaa deɛ yɛ ɔmo adom anya nsuo yi bi nanso saa nsuo na ɛyɛ nkyene nko a nanso ɔmo bɛhu sɛ ɔmo atumi atu nsuo wɔ hɔnom deɛ
ombebo omo sesen wo honom we ma oto honom din wo pre so kwa abakosemu a na sa kuro yi kuro kese yi pa enam so behu sa asase ne yakonkuna obi antena so denti no oye wa adwene se obetwa sa atre won him na omo de biaye aye biaye a omo ntoa won akwantu ne so biu ento omo tre omo hyem kopie baabi a ofre honom toman honom nene ofre honom tema honom nso omo mani pakuo bi esoe wo honom emuna na omo kyekere Ga-Dangbe asase na ano no odi wonti duma esana na otwaba na won adwen nyina ne sese omo beto ni pakuo bi ewa asase foforo ne so a na omo de honom ayehye ebra omo twa sane ba no omo bepie nyame bi a na ofre no osakomo saa nyame no ye honhoma na otimi da no ho adi ekere Ga-Dangbe fuyi oka kire won sese omo besom ne de a ono so bebo won ho ban na ono de oniboni bia etia odasani na ni trimu adwempa yi Ga-Dangbe fuyi no wakwantu ekopie baabi a ensuo ho ye de ma won biu na wadwendwe ne sese baso okotu nsuo kura na ni nyina beye nkyene we ma ebra otu nsuo no boketelawe ene ne manfo ebompa yegu nsuo ne so na nwanwade ne se ebra obompa yegu nsuo ne so wie ye no na wosa nsuo ne binom a na enye nkyene biu ene gie ne ahurusi ekọọso ntino omoto biaye yidin ye ofenshi ebra ochekere biaye ma ne beye oman nipa no bi tena honom no omoto sa oman yidin Nungua sa okanifo jeje nsase bebre chekere nkro ne aman ema Ga-Dangbe fuyi enso no omo biaye bia ehonom de na eye konkono bia ma wo mo sa biaye ofre honom boọbo fresa honom asase enhuri eni nua eni ahonhoma na ewo honom no na omo ntoto sa biaye asekora enu nti okanifo no ma honom beye konkono bia ema Ga-Dangbe fuo no sa biaye se uko Nungua a obehu baabi a ewo na omo gidie nyina ne se ehonom na eye Garden of Eden bekire baabi a abode ehye free omakwantu mu nyina no ewo nipakuo ba kubi a omoboko pie won so na sa nipakuo no omo ni guafo no na ebra guafo no hu omo no asama omo kan ni se na nkna ni be ni frisa no omo ye nipakuo bi a no omo doso yie pa guafo yi agye nknaifo yi asomdwe ma ntawantawa bia ma wontem bekire se oman kontokwa na guafo yi efre Ga-Dangbe fuyi enkna ni na ebra brofo bedru oman mu no omo to sankrofo di enkran se kankran a eno ane nkran ni enam wondudu nti sa Ga-Dangbe fuyi omo fasha omo dipa eye homo na sa homo yi omo di no osana abosominu bekire August no waduane bi a wato ni din popoy na sa aduane edru afahye bra omo to pete kuro na bonten na omo sa omo da na dipa ene palugo abakosem bebre na wo Ga-Dangbe abusuakuo mu ebrepam no yebesua won ho ade bio mesrese se won subscribe to me YouTube na no subscribe amame medase